Ɛ, woba Asante mantam kuropɔn Kumasi mu a, bea baako a agye din paa yɛ Adum. Na Adum ne borɔno ahodoɔ ne mfrafra ahodoɔ baako ne PZ. Na PZ hɔ no, wɔwɔ bea bi a mmabunu tena hɔnom a neɛ mobile phone ho dwa na wɔnom die. Na ɛneɛ ɛhɔ deɛ, yɛ a na nkurɔfoɔ taa tu fo saa kɔ ahwɛ wɔn ho yie. Obi tumi kɔ so ɔkɔtɔ phone, ɔbɛkyerɛ sɛ ɔbɛduru fie na adane samina. Samina no koraa no, nka yɛ full one koraa nka ɛneɛ nka ɛnha adwen. Ɛfa, onua koraa de adwa na ɔde ahyɛ adeɛ mu sɛ phone de ama obie. Sikatwidie a wɔtua nso nyɛ asɛm ketewa. Na KMA mpanimfoɔ kyerɛ sɛ nnansa yi mu saa ɛhaw no aba ama nkurɔfoɔ abɛsu akyerɛ wɔn paa. Da biara nkurɔfoɔ bɔ wɔn atenaeɛ a obi awia ne fon wɔ hɔ. Watɔ fon, wɔn amfa fon no amma no. Ɔtɔɔ fon kɔɔ fie, adane samina. Kyerɛ sɛ nsɛm no bebree. Wɔn kyerɛ sɛ ama Kumasi gye dimmɔne. Enti na ɔsɛ ɔtu ho anamɔn nti yɛkasa yi abusua bra Facebook live no so Tech 102.9 FM so. Wɔabubu wɔn tables ne nneɛma a wɔde yɛ adwuma wɔ Adum PZ hɔ, baabi a wɔtontɔntontɔn phones ne watches watches no anim hɔ no nyinaa, wɔabubu ne nyinaa. Wei blue light anim hɔ, opposite blue light nhwɛ anim hɔ nom, ɛhɔ ara na kyerɛ sɛ wɔakɔbubu ne nyinaa. Ɛnneɛ nkurɔfoɔ a wɔn ano aduane bɛbɔ mu mpɔtam, mmeranteɛ nea ɛbɛyɛ den paa. Na Kambia ne KMA Pierre di nkɔmmɔ. Henrietta Afia Konadu Aboakye na ɔrekyerɛ sɛ, ɛɛ, nneɛma a na ɛkɔ so, na KMA ntumi nhwɛ ma no nkɔ so saa. Wɔn se abaayewa nansa yi deɛ ɛka wɔn akyire koraa, abaayewa bi kɔtɔɔ phone. Ɔkɔtɔɔ fon no a, otuaa sika, ne nsa anka fon no, ɔde su baa KMA. Nti na ɔsɛ mpanimfoɔ hwɛ na wɔtu wɔn so sa. Bere a ɔne Otek Aseɛ rebɔ nkɔmmɔ, nsɛm bi a ɔde too dwa nie. Ɛyɛ PZ area hɔ no, ɛyɛ a na mpɛn dodoɔ no ara complaints ba office sɛ yɛagye obi phone anaasɛ obi rekɔtɔ phone. So afei yɛde dua ama no, yɛde samina ama no, ɛyɛ a na report no nso yɛ dɛn, ɛba. a na ɔde yie. Na nea ɛtrigger yɛ koraa ne sɛ a young girl bɛ reportee sɛ ɔkɔtɔ phone na wɔn a wɔagye ne sika phone no sɛ wɔamfa amma no, all efforts to make sure sɛ ɔde phone no anaa ne sika bɛma no no ɛnkɔ yie. Nti mpanyinfoɔ yɛɛ adwene sɛ saa deɛ ɛneɛ yɛnkɔyi wɔn mfiri hɔ na yɛmma wɔn guidelines foforɔ because wɔn ama yɛate aseɛ sɛ wɔwɔ union wɔ wɔn anim nti sɛdeɛ Saa din bɔne a wɔn ho a ebi so aka KMA no befiri hɔnom. Ɛno nti na yɛkɔyiyii wɔn nneɛma no de firii hɔ, titiriw ne wɔn a na wɔte ɛkwan mu no. Mpakyɛw, saa na ɛteɛ. Mepakyɛw, yɛmfa wɔn nkɔ baabiara. Asɛm a mereka ne sɛ, yɛpɛ sɛ saa deals no a wɔyɛ wɔ hɔ, sɛ wɔgye obi sika hunahuna obi na wɔde nneɛma a ɛnsɛ mfata yɛ wɔn de din bɔne ma Kumasi no, ɛnna yɛpɛ sɛ yɛma wɔn guidelines sɛ, sɛ wɔpɛ sɛ wɔtena hɔ di wɔn dwuma deɛ a, ɛnneɛ sei na mmara no yɛ dɛn ɛteɛ. Abusuafoɔ deɛ ɛte ne nka yɛ deɛ ɔkasa ma Kumasi Metropolitan Assembly, KMA, Henrietta Afia Konadu Aboagye.